Yɛka sɛ bɛɛsi bra anaasɛ tuutuu bra deɛ, yɛnim sɛ baabi a na anka ɛkɔ so paa yɛ circle a ɛhɔ deɛ yɛ yɛagye atom, yɛwɔ Sodom and Gomorrah, ɛhɔ deɛ aa Premafoɔ ne atuutuufoɔ agye hɔ saa hɔ no nyinaa afa a yɛbɛka sɛ last year gya koraa tɔ hɔ nom nyinaa yɛse Nyankopɔn na ɛtwe wɔn aso no, daabi sesia deɛ yɛka saa adwuma paa yɛka sɛ ahyɛwe bra no a joint biara wɔn wɔ hɔ, ekuro bi ebi wɔ so bi, tete sesia deɛ wɔn afa wiase afanaa nyinaa afa, na ɛyɛ suhum ha yi ara, ɛyɛ Kumasi kwantempɔn yi so ekuro a ɛda kwan yi ha yi ara nsa wɔn suhum yi ara. Yɛse bɛɛsifoɔ bere abɛgye hɔ baabi a ɛɛyɛ ayɛ kuro, na mpaninfoɔ anaasɛ kurom hɔfoɔ nea ama sɛsi a wɔn atu ho anamɔn koraa ne sɛ wɔn asoma wɔn ba abɛɛmoa ketewa bi 16 years na mmaayewa yi ɛɛ wobɛtua sɛ meyɛ fo sɛn na wode bɛma me akwadaa sɛbi wɔn yɛ ready sɛ wɔba bɛworɔ sɛbi pioto koraa no na mmabaawa ɛɛtwetwe twetwe ne saa wɔn twetwe twetwe no wobɛtua sɛn wei yɛ nkyɛ wei oga this one. Ah fast fast I go do am for you, I know how to do am. Afei nso baabi a wɔkeka kɔ no, ɛyɛ apɛpɛfoɔ anaasɛ Muslimfoɔ dan wɔ hɔ. Na apɛpɛfoɔ bɔ Allahu Akubar no, anaasɛ obi asɔre rekɔ akɔfrɛ ne nyame papa bi, wɔnam mfikyire hɔ a na obi bɛte ah ah you will kill me, to wo bo ase na yɛ no bɔkɔɔ, na kyerɛ sɛ na n'adwene mu nyinaa ayɛ no hee. Ɛno nti Zongo community a ɛwɔ hɔnom no, na wɔse daabi. Wei deɛ ɛyɛ akɔ bɔne. Yɛbɛtu saa nkorɔfoɔ yi afi ha. Meka sɛ efie baako baako 30 a yɛka no aduasa no deɛ wɔn atu so repamo ɛyɛ bɛɛsifoɔ brɛ yi because wɔn ne Nyankopɔn wɔn se wɔn ne Nyankopɔn ɛmmɔ abira ɛwɔ Muslim afa because wɔn sɛe nkorɔfoɔ adwene ansa wɔn awura hyiadan no mu abɛbɔ mpae. Yɛnkɔ su ho. Mmabunu bi a wɔwɔ Kotokoli Zongo wɔ Suhum so ayɛ yie. Ah, na wosɔre ahemakye koraa anaasɛ bi anadwo na wo ne wo ba baa anaa abaabaamua kumaa nam a, sisters ayiyi wɔn nan ho ndworɔndworɔn, atwitwitwi wɔn anim, hyehyɛ underwear ne brazier abɛgyina hɔnom na kyerɛ sɛ yɛyiyi yɛn ho sɛ ɔba bisa wo sɛ na wɔn reyɛ dɛn a wonhunu deɛ wonka. Wɔn se aforo wɔn, donno aforo te gare. Wɔn ntumi ntena ase mma ahyɛwofoɔ ntwa wɔn ho nhyia saa. Enti wɔn ankasa na te sii kurom a wɔn se bɛyɛ sɛ 30 houses, efihyia mako mako 30, yɛ a ɛhɔnom na saa sex workers ahyɛwofoɔ no agyegye a wɔn teɛ. Ɛna wɔn se hwɛɛ, ɛte sɛ yɛba bɛwu Yesu a na yɛyɛ nnipa kan no, yɛbom kɔkɔkɔ na wabɔ odin akyerɛ adwuma a woyɛ ne wo bɔberɛ. Na yɛtoto ano na ɛfa wo a, na kyerɛ sɛ wɔn nso wɔn mmerɛ adi wo. Na wɔn akyerɛ deɛ nti a Saa adwuma yi a saa mmaa yi baasifoɔ yi rebɔ yi, wɔn ne wɔn ntumi ntena borɔno baako so. Me nua barima ne Francis Niyama. Francis Akwaaba. Megye so me nuabaa. Mm. Yɛse Kotokoli Zongo Youth se wɔn ne Ashawofoɔ ntena. Adɛn, nyɛ mo mmaamua yi ara na mosan kɔkɔ patronise sɛ mmaa yi gye mo yi? Wɔn ntɔn mma mmaa, wɔn tɔn ma mo, mmarima yi. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ɛɛ sihum nnawɔtwe a atwam yi ara mu na mpepefoɔ mmamuwa nom ne wɔn wɔ Kotobi Zongo kyerɛ sɛ ɛɛ Islam som no saa ahyɛre ne adeɛ no tia. Na bɛsifoɔ yi abɛhyɛ hɔ bɛyɛ mfie aduɔwɔtwe ni, 80 years a wɔn nim sɛ wɔn wɔ hɔ a wɔn ayɛ adwuma no ara. Nanso abere biara no ɛtwetwe wɔn aso na ɛma wɔn honhom koraa ntumi ndu ɛɛ wɔn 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 ɛɛ yɛfrɛ no sɛ Muslim panyin kronkron no Muhammad anim. Enti no bɛsifo yi ahyɛ hɔ na ebi wɔ dan mu a wɔbɛtetae tahyei na agya mmɛ yi gyigye ho na mmɛmmɛ nso si wɔn agagam na na ne nyinaa atwa ahyia wɔn asom wɔ hɔ a wɔbɔ mpae koraa wɔntumi mmɔ. Enti pam no twam no etu nkɔ dwubiri ɔto nti wɔn nkɔ. Wɔn nso wɔabɔ wɔn kɔkɔ a wɔn mmua. Nti n'ano yi ara na wɔdi kiri bɔ wura hɔ ɛɛ dan baako baako bɛyɛ 30 ɛna wɔ hɔ a na kura yɛtu so. Sɛnea mohwɛ no no, wowɔ hɔ akpukpu a ne yɛbu dɔ no ani, wowɔ hɔ akpukpu a ne yɛatwe wo asi abɔnten. Yɛatwe nnipa bɛyɛ 30, 30 ahyɛwefoɔ nyinaa asi abɔnten a wɔkyerɛ sɛ wɔntumi ne wɔn nyɛ adwuma nti ma wɔn mma hɔ bio. Na ɛyɛ ɛyɛ ara sɛ wɔmfa ahyɛwe no nkɔ wɔn kurom mfi wɔn fi. Ahyɛwefoɔ nyɛ nkurɔfoɔ a wɔfi sum, wɔfi mmeammea bebree na ɛba hɔ bɛgye saa dan no. Nti yɛkɔɔ ne yɛkɔhu yɛ. Na dan wura baako a yɛfrɛ no Mister Kwesi Moses de ato dwa kyerɛ sɛ ɛha wɔn paa ɛsiane saa akɔyɛ sɛɛ yi no ama wɔn koraa wɔn dan ka abɔ wɔn koraa wɔn apam ahyɛwofoɔ yi firi hɔ no koraa ɛha wɔn. Ɛno akyi no ahyɛwofoɔ yi sɛ wɔka wɔn a mmarima a ɛsom wɔn paa sɛnea wobisa akosa no ɛnyɛ asɛm ketewa. Nsɛnkyerɛwfoɔ ba hɔ, security agencies ba hɔ, politicians ba hɔ, driver ba hɔ, obiara ba hɔ bɛsi n'adwene mu wɔ hɔ na ɛbaa ne sɛ nti pam a yɛapam wɔn yi deɛ ɛyɛ ade paa na ɔde so saa ahyɛwofoɔ yi, wɔsiesie wɔn ho a bere ne bere nyinaa dɔktafoɔ ba hɔ bɛhwɛ wɔn, bankfoɔ ba hɔ bɛgye loan, agya wobɛgye loan no koraa na ɛyɛ wei koraa na agya wobɛtumi ayɛ baako bi na wokɔ, ne nyinam na ɛha wɔn. Nti Zongo yufo no sɛ Pamlo Twamuro no, wɔmfiri hɔ na wɔtuatua wɔn aso wɔ hɔ. Francis ei, Sɛ woka sɛ mpakyɛw bra Facebook Angel 102.9 FM TV bɛn mo nso a na moretie wɔ radio so a mobɛtumi aswehye akɔ Angel TV na moakɔhwɛ mo ani so adeɛ. Anaa wo nso a baabi a wowɔ no mu ɔden no wodeɛ fa wo phone na kɔ Facebook na kɔhwɛ adeɛ. Wose efie wura bi se sɛn? Na deɛ yɛhwɛ yi wei ɛyɛ fie? Wei ne fie no? Ɛyɛ ɛyɛ adɔtedan dɔtedan dɔtedan na ɛwɔ hɔ koraa Ɛne nketenkete na container. Ahaa, mmabu koraa kyerɛ sɛ yebetumi renovate hɔ na ayɛ no aborosan ne yɛasi fã de adi dwuma foforo. Esiane sɛ dan no wɔ hɔ akyɛ, nsuo tɔ koraa bɛkɔ na baako ahyu guan na abu, na wɔde blocks ahyehyɛ no na egyina hɔ. Na wɔnyɛ nkurɔfo a wɔfi kurom hɔ, wɔfi amanaman ahorow bebree so na ɛba hɔ. Enti Farao Moses sɛ ɛyɛ ne ya papaapa sɛ mmabu no de mmara ahyɛ wɔn nsam, na wɔakɔrepɔto ama apolisifoɔ ne mpanyimfoɔ. Besi nnɛ no, Wɔnyɛ hwee mfa hɔ ɛ, nanso mbebu no sɛ da Dabi, wɔnkɔ. Efiewura Moses asɛm no woka a yɛ a ka tetem. Ɔno se ɔde ne dan ma ahyɛwofoɔ ahan, ɛna yapam ahyɛwofoɔ nti ɛyɛ ne ya. Nokorɛ, ɛyɛ ne ya paa esiane sɛ na anka wɔpɛ sɛ nka mmabu no ba na wɔne wɔn si nkonnwa sɛ efiewurafoɔ. Ɛɛ, saa dwumadi yi yɛmpɛ wɔ ha, ɛbɛn ɛɛ yɛn Masalakyi ne Muslimsom no tia no, enti na anka yɛntoto, yɛn dialogue, na anka wɔn nkɔ. Na sɛ mmabun de bra bɛhyɛ wɔn nsa abɛtutu wɔn nkyɛnsee so abubu ɛdɔ ani, atwe ahyɛwofoɔ afi abɔnten ama wɔn nyina wɔkɔ no deɛ, adabraka, ama wɔn nneɛma nyinaa asɛe. Saa na Fiewura Moses kaeɛ. Yo, apolisifoɔ ba a, yɛ a na ade wɔn akɔ Fiewura Moses nkyɛn ama wɔne no akɔdi nkɔmmɔ. Wai? Wokɔ bɔ mpae ahomakye paa na wote saa voices yi, ɛdɛn paa na wokɔ ka kyerɛ Nyankopɔn? Gye sɛ woadi tɛm sɛ wo ne Nyame kɔ kasa na watwe w'adwene afi so. Ae fa comment brɛ Kentwa Accra.